Yentimi emfree asiasa tiatu yansa frɛ enkwanta chief imam na wabompa owia Eda James insianso ebebompa na ededi aka no atoase chief imam wa ha obeboa tentem wa Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oche sunje kai inala Amba bema yashi hane kola gina yakopo esran kaye na Yehovah no so yakopo esran enkano ya me omma ekuriye omma yenkabom enkwanta mai esai musuo ya me omprengu enkwaso ya me omfamaye ekabom ya me omfamaye yempije ensa na yafa ho ensa ya mensa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما هلك ومن شر الغاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تعوذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يصنع إلا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء بعلم إلا بمن شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يهده العلي العظيم جماعة السامي وهسه كنا وانتي أسيه دewade midikiri mbal dawdo hum esanya mensa wodo onsanya mensa insha Allah esusumbani eni pobani ntibia ntimiere entimin diwa tugesa nyame enti sampa ebona ye eka arba kasano wodi bacci kasama enono nyame onte empaibo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid صلوا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على النبي الكريم. One day another day at the cassette, what do I hear? He showed him going to Yam. No one knew Asha to us and then so obey and meditate the actual one when Yam on contact room. He didn't want to see a more ratty. They forget the years shown, sir. But I bet you gum, forbidden no moon, kept me in Asha or Nasi. No more he near Neddy one so. When you do I said, ah, a bomb ped and not a jane in a temple in natural, I don't suck. What was he now? Chain or he behind your 1 year no? A bomb pass of Bonnie Brits with down what the actually no, then the actually have one of that church. And it pens like I said, William, why in the silver brand on Yam, William, now we did with him. But a good name, I shall sack. Our mother asked one no mere dear, Siano. A blue on your ass, and but I will see him never free. More here and sorry. And the men and never fro, and the men 19 years, William in a watch here. Nancy's work are doing a dim man. What's some Zakubiansa, almost over the chair. A bomb ped Bonia, whatever was shown, sir. Nancy out of Boni Solomon, Hodi Boni Mino, but a fat tono. I'm not talking about a fat tono. Or there be a switch on. Nemaonia on ye.
no more assembly say obia osuo ade ba chira okwane a onfa so me mpa ebon say obechire obo ni kwane a onfa so ma wamfa nyansa ni papa emu omani na bode wa himie no akwankyere ada ne hodi na ba de say ni pe nyina be hu e na asɛm nyame e de hyɛ nsa e de yɛ hyase ye wi a ni wa wie ahemfo be nyina ya wodi a yeso rase bremu ye wi a ye beka sɛ aya de kɛse ahye hu ne nyame ye de wase o nyame agya oba no nko di mu di amen mana be je wo be me ifriti to ya be me e wasi abia ya wu ya be me na be je ko inko jaja ko no ko inko na be je awo fa dia no ko inko wonu wa chi be me ya oya bebe oya bebe oya bema oya bema frete wa bemo ye wanyine oya bebe ye wasadia ye oya bebe sentem from oya bebe ye wa wosu olodo wa bemo ye sakati bobi oya bebe Ishram. Now we my mom was a papa. When I book Mankuma, and the committee in our intent. Secretary for my boys, sound systems of boy and yeah. They bet she had an answer. If I get a kitchen, and I don't say if I get any moment, dear friend. Yes, let's say, yeah, best, yeah, now. Was Oku Free Crapper and Horonsa. Okufia, now, Mammy Chevia, no Horomensa, be traveling some to the Fonso, and then they can't quantity the crew, Machian and Selma, that's why, with me a giant. Tuchiana, with me a chairman, Bibia and free. Ayana, Abusia. The children and Abusia to her. No, I'm sure what it's a cell of a chairman someone, or no bet for some brother chairman someone, no about no bet chairman some AND. I did Emma or Henry. It's a very over to me about Chadama, Miss Lord Yabacano, you may in work for her. Until you find out, say, yo, Nana say, quite now.
abusua ɛwɔ ha nyanteɛ sɛ nana yere abusua ɛsɛ sɛ ɛne deɛ mu wɔmmra bɛwɔ mo ase ɛne mo kunu tiri nkwa ɛberɛ a wɔbɛyi no Abache. Batendo abache.
Ini namanya dia. Ini nak opera bono. Jadi semua orang mau bercakap. Saya buat pasal pentu. Na ini isi so. Na ada bisa anak nanti sih. Nananum yura daroma. Sedi dikru. Achami ni mpanyufo. Esi se yura tuma maya. Looked on some snap pentu. Omodesre, Omodebusay, Nantisie. A decra chami wadarma, wait yamanatu, Odicru, and in Quantaman, traditional cancer, Waha, and Urea and Yaboni. Embraka Cranina and Quanta, incense, Bebeto Ura, Naman Pontihinim. Uranim di Mono, or shame. Emma said there was what the assembly to Biano, Ura de Cotui. And no swintino, and I'm so Emma Ura. Euro di crano or hono, and in the Bapenino, and a mumpaboa. Emma Busia, Shishimu. Eji, or Modeshia. I was say a Safatasi with dear Cunyano, now Besumon Quanta. Maybe Bison, Bampontin, near the Comencia, Edombetri Ura. Adaroma, a mobile, no Ura, any penny for you, Mutum. Emra, and a Ura, Chami, a day, date Mao, say, a Momblani, Sibi Momo. Na omesi bibi enchire yura enradue no omadaroma omobaye na aboso hene ene na akokofo hene ene di hye anim ede ne baye yura oyoko nkwanta mamponten hene so agi omutum ema omosi bibi ede kire no nti na sisi eye ohina otidwomu yi ono ene yo nkwanta edikuru a wo hwekuru yi so edi ama yewura na ama mponten hene enura obesi bibi kire yewura no na wo sende obetena dwum e won kwanta krodui mu na na de hia obeso mu nyina no mu hu no enam eno so nti e mo de tie yewura anim se ene ko mo besere se na ama mponten hene emwa na trankonwa nyina mo meka yenua obayi ho na omodwa emfankire enkwantaman yewura so agitum esre se ni mpanyimfo no mopato so nyina no ene ombla no meka munue o mabayi ho na omomodwa emfankire nkwantaman enamano so ema yewura etu eye konti hene na wusu acha se woni oyoko nkwanta wusu ansa woni oyoko nkwanta traditional council anim na ye nyina yemla na ye meta yenua wabayechi enti se hu nananom enyina wa ha a na konti hini di animu a na enura adambe mamponten no a mosire yewura se ne eye dikura wabayi obobodwa e okroduam ya e di akire nkwantaman enti na mamponten hini emwa na ni mpanyimfo emla emeta akire na dwumadie no enye krabehwe no enu anti e na yewura atu na akonti hini ene na namatra nkonwa siembla na yamemboa yenua wabai tisemu ye wa ha yenua a wabai ni dwumadi a obedi no enu anti ne aba boni bia anim Matimbula se ye o kan nyina nokre yes ye nyina ye nsemo ya me de na se se nkwante kure ye wura amakuru no anampan na ye wura nam ne dom so na ne manim ya no amaye ye wura obehwe kuru so amaye timoni muana etwen na yehwa odumura atom yene a oduma sa asumpiem anumre timo ba ya media ye wura hyese ene yeni no eno na eguso aye dia na ne mpanyefo ababeto ya emma kwaba mpanyefo na chiamesie no se ene ade echi yi na omuni bise mo beba wabeka munua ho amadwumadi etisi no batimi adi amana hye oyoko ene nkwanta ene mamponten munyam ti ade echi no mo bo nananom mpaye ene nyankopon mpaye se
ɔde mo bɛba na mo bɛka ɔmo nsa timoni mu ano no mo hwɛ ɛne sɛ nyame adom ne nananom adom ɔmo de maba ɔmo de mabɛka mo nsa yi ha de boni bia nsi mo anim ano no mo hwɛ sɛ mo baeɛ a nananom adaroma no mo nim sɛ mbaba nti nananom adaroma yɛ sempa baeɛ a mo ma yɛ pentu a na mo de busa kwan adaroma ɛnoa ne yɛwura na ama mpɔntehene ɔyoko kwanta ma mpɔntehene berima sɛsi ayɛbo afɔtɔ so mmienu yɛwura no so ma yɛ sɛ yɛmmra a na akontridi animu mu ɔno so ma yɛ ba yɛ kuta pentu a yɛde ba na yɛde asi akyame so na ato odi kuro nkwanta abusua ne nkwantaman ti yɛwura so ma yɛ ma yɛ ba yɛ na yɛ so di kuta nsɛm yɛde ba yɛ no se owura nso ma wɔn pentu ma wɔde ba ti yɛse wɔn sɛ na me nhyira mo da mo ase abulu da mo ase nyawa yɛwura akwaba na yɛ kyerɛ na nsɛm dwumadie no egusoɔ na abɔntam kyiame ɛso adu ha na usu na mɛsrɛ sɛ de kankyɛ a yɛwura no mu wi ansa na brana neguso a ɔkyeɛ no na yɛsrɛ nkwantaman sɛ ɔna ɛpɛ sɛ ɔde wɔn nsa to na nansɛm sayɛ abla ɛkyerɛ na yes, that's it. Ucho, you want to try one MC. Yes, Ramo, Madame, one mobile Bechiano. Yes, baby, a brain and brain. Oba Mochia now continue. Now Machia, now Pantine, Madame Muria, Namupon, Makota, maybe a more. Oh, yeah, Mama, say, and now Blanty and our home and now show on also. Aha, Blanty and Wadarma, Mlanti Way and Rantia, Unumu Tina, watch your money. Blanty and I said the Mobano and one. The piano, Samoba, and Besuma, say, Kroya, Timmy. Blanty and I just speak on just speak on Ayana and the creation. I said, I just speak on numbers, Mura, Namura, so Aso, the fair. Mombra, a black one, echo. Mamma cry a home. Good Moka. You are Madama, give me the Adam de Achomo. We must have no one time crying. Zion. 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 And Zion. Said the year and Sienna Sienna, says Muya Waha, nay, Oyoko and Quantam and Pontini. Berima, Sassy, Ayabo for Tosumuno, Yura, and Asumay, say Yambrana, I am funny to say, and today. Said the Russian on the same Quantamine. Emreka Cranny, ye see Cromie, Yenina, a Yenimusem.
kuro da hɔ no sɛ ɛni mu Sure. ne ɛni ɔkɔyi Sure. Say the Eurasian no. Say nyina yinim. Say kuro da hɔ na panyin endi kuro ni so a sɛbi ɛbasa na kuro no adampan. ɛyɛ n'adwene sɛ Sure. nkwantaman Sure. abusua no nyinaa mmoa no Sure. ɔnkɔ Sure. bi a wobɛtumi afe kuro so yi ama no Sure. nti ɛnura Sure. ɛna saa amammerɛ no Sure. Sure. Say the Eurasian no. Say emre ba say ɛyɛ nkwanta di kuro ɛne de ba panyin wɔ hɔ. Abusua ɛde nsɛm baako mmienu ba a yɛwura anim ɔman pɔnten na ɛkɔba sɛ asɛm ne bɔɔ wɔ mo ɛma yɛwura ɛwura mo na mu mpaboa no yɛwura de to abusua no anim titiriw na n'aboɔ so hene ɛna di abusua no anim sɛ ɔntumi ma kuro ni nampan te ɔbɛsrɛ sɛ n'ani kyerɛ yɛ abusua no nkɔhyia na ɔmo nkɔyi obi na ɔmo mfa no ɛmɛkyerɛ no firi sɛ wɔntumi ma nkwanta kuro dua yi ɛnnampan ampa abusua ɛne n'abɔ so hini kɔhyiae ɛma abusua ɛyɛ obi de ne bɛkyerɛ yɛwura ɔmode ne baeɛ no yɛwura ne ne mpanyimfoɔ gye nipa a ɔmode ne baeɛ no ɛsi apatam ɛma yɛbɛyii no de ne kyerɛ nkwanta kurodua yi ɛwɔ baabi a yɛwɔ yi a ɛnura ɛna mmerɛ ne soeɛ sɛ nipa a yɛde ne bɛkyerɛ nkwantaman no wɔ so ɔba na ɔbɛsi biribi ɛkyerɛ yɛwura ɛwɔ mampɔnten nti ɛnɛ sɛ yɛwura ma yɛ baeɛ a Sure. ɔsi yɛmfa ahyɛda pie sie Sure. mmerɛ abusua ne kuroma no nyinaa Sure. sɛ wɔde saa de tu m'anim moama moantwe mo no ase koraa na moyi nipa de ma no Sure. Ti sɛ di yɛwura ni ɛnsia na mu sie no no sɛ ne wo mpanyimfo yi wɔ ha na sɛ di yɛwura sɛ yɛmfa mmerɛ nkwantaman no sɛ ɛyɛ aseda ɛna ɔde bi obi bia a ɔwɔ nkwanta kurodua mu ya abra ɛbaa sɛ yɛbɛyi nana a ɔreba yi ɛde kyerɛ nkwantaman no yɛn nyinaa ne yɛwɔ ha yɛhu osebɔ ɛne anigye a mode hyia nana a ɔreba yi na kyerɛ sɛ nana a ɔreba yi ɔman no nyinaa wɔne gye ne ho sɛ ɔsrɛ mu ara Sure. sɛ sɛ wɔn mu nim sɛ Sure. di kuro yɛ wɔbɛn ɔno nko ara wɔntumi anyɛ biribiara Sure. kuroma no nyinaa mmeranteɛ mmabaawa mpanimfoɔ Sure. wɔmfa mo nyansa mo adwene Sure. mmoa no Sure. sɛdeɛ obɛtumi anya ahoɔden na ɔde akyekye saa nkwanta kuro Sure. nkwanta kuro nso anya no ntoma pɛ afira Sure. Sɛ di yɛwura aseɛ no no ɛsɛ nkane ne ɛkɔko seesei ɔko ni hɔ kuro biara de a kuro biara hwehwɛ ɛne mpuntuo yɛwura sɛ wɔhwɛ aberante a wɔbɛyi a obɛtumi aboa ama nkwanta kurodua yi afa ne ntoma pɛ afira nti adesrɛ ɛna ɔde ma nkwantaman mmerewa nkɔkora mmabaawa ɛne mmeranteɛ ɛne mu nkora sɛ mu wura waba yi momfa mo ahoɔden mo animonyam ɛne mo nyansa ɛntaa n'akyi na ɔntumi mmoa ɛma nkwanta kurodua yi ɛmfa ne ntoma pɛ mfira yɛso aberanteɛ ɔte sɛ yi a Sure. wontaa n'akyi Sure. na ɔno nso ɛmfa ne nimdeɛ nyinaa ɛmmɛ boa kuro Sure. na kuro anya no ntoma pɛ afira Sure. Sɛ di yɛwura aseɛ no no sɛ nnɛ yɛne ɛwɔ ha nyina nim sɛ nimdeɛ aba ɛsɛ kuro bia mpuntuo na wɔhwehwɛ sɛ mo a mohwɛ aberante a wɔbɛyi a obɛtumi aboa ɛma nkwanta kurodua yi afa ne ntoma pɛ afira nti adesrɛdeɛ naa na ogu so de mu ɔman yi ɛmu nkɔkora ɛmu mmeranteɛ ɛne mu babaawa sɛ mu wura wɔba yi wɔmfa mo animonyam ahoɔden ɛne mo mpaebɔ nkyɛ akyire na ɔmmoa ɛma nkwanta kurodua yi ɛnyɛ krabɛhwɛ obiara manso wɔ mu biara no Sure. nkɔla nim Sure. ntuo ɛmma Sure. ɔsrɛ mu ara Sure. sɛdeɛ sɛ ɔyɛ nipa Sure. sɛ wɔfom mu a Sure. ɔnkɔla nim Sure. ɛne nkɔka Sure. na monkɔgyina baabi Sure. sie nkurɔfoɔ ano Sure. sesei anaa sesei Sure. na moboa no a Sure. na ayɛ ama kuro yi apagya akɔ nkwa Sure. Sɛ di yɛwura aseɛ no no sɛ bi mpɛduasa mpanyimfoɔ ka sɛ pra yɛwɔ hɔ yi woyi baako ebu na woka bɔ mu a ɛmmu kuro biara sɛ bi mpɛduasa manso wɔ mu biara no wokɔ a wobɛkɔ no na kuro no atete apansam yɛwura waba yi wadaroma sɛ ɔfom wɔ anaasɛ wɔne no wɔ asɛm a wokɔ n'ahemfie na wode akɔto n'anim anaa biribi na ɔyɛ no okurodua mu ya na wodwudi sɛ wowɔ adwenkyerɛ bi a wɔde kɔ ɛbɛboa a na wakɔ ne nan so sɛ yɛwura wadaroma
de oye no krodum here die senke ye ni say ya enke beboa na de wuye die adaroma emboa ebasa munyina ma oboa ama kro no mpuntuo no akoso na koba se yewura wabayi so oye bibi o krodum ya na enye na o tena baabi ekase ai onyam ye nhwe a na enye ono nkwa na wo ye na bro na emum oye nkwanta krodum yi abro de yesense munyina momwa na nkwanta krodum yi emfa ne tumapa emfra yenim se nkwanta krodum yi eyeyi a eyeye emame eyeye ma wo soso a wo krodum ya so when that was said sure nkwanta krodum yi sure amo bia so ehu se nkwanta ni don su ni asida ana odi emamo odo bia as se di rasie no se wo hwe eye ni dikura wo bayi a se di omanfo nhumura wo bayi yewra so hwe na ogidi wonimu se obetimi aboa ema nkwanta krodui afa ne ntuma pa efra eno oba ya obesi bibia kire yewra no ba bia yati yenim se ahaya community center ye di tunanim se omwa na community center entimi emra so yenim se ye ba ya ebebo odwe ya ha ene yatie se oba na oboa ema community center yi koso a amanfo a mo ha nyina mo bebo muro ya ba so saa ne de tunanim ene na himfie wa ase ho se no soso onhwe na omwa na no so nkoso na emrante ne maba wo krodum ya krobia punto nya hwehwe so ba no be yese asase enti no ba ya yesa kro enti mi fa ne ntuma pa infra yewura se mura wa ba edie ogidie wonimu se obetimi aboa ema nkwanta krodui afa ne ntuma pa efra yewura se odamase na de osem ne se mura wa ba yi mon fa ma ho odin mani monyam ene mom paibo enta na chi no nim se emritia bi mu enkwanta krodui e ba fa ne ntuma pa efra yewura so odamase bru that's sure said the year nkwanta edikusie no osidi edikan no odi aside edikan ema yewura oyoko nkwanta mamponten ni very masesi ayebo afo tosumienu sure se wanya arishemu eni gidie ewonimu na wade nkwanta krodui ahya ne nsa community center Ziom which will be obia Ziom and then I'll come as soon as Ziom my whole day Ziom said the enquanta my murasiano said what was here by oyo said the year now I'm pointing at the action in such a community center and in a hifie any punto be a one quanta podium will be also a share a man cosono or no so or the wasebe oyo or beshe say community center any a hifie any punto be a was about quanta podium yano or beshe amanabaso said the Murasian said the Tosono or the Aseda PSC Emanabusi of Frim. Any enquantamine na ewo ahoden ene mompai ba mo de atanachi se no musi jemi first one sure said the Murasian no said die ba ye be ni kireye eni anu anadwo da suom okosi bibi e kire yiro mamponten ba ye ahoden eni anigi a mo de je ni fe so no Murasi na ni aso no se mrante okumu apa sure Semus me a branch, you miss me from the baby at Wamobia. Sure, the white trivia, sure, said the Murasian. So by you, won't say Mrante or Produmia. And also, why are branch dear? Or be any pro at all, I'm a branch be or Produmia. So I didn't trivia or sir, open some water, and also never tell why being trained. Sure. Now, as she says, will be sure. Said the Murasian. Say, and she be brew or Diego Quim, Amamrantia Mukrudimia. Namely, TBM no,
Emrantie ne maba wa mo krum ya mo ankasa mbe hu se muru awaba yi ode nhihye papa agu akwan mu amamo amrantie mo produe mu ano so ene maba wa mo be fa mo koto ifra Sion c'est des mourassiers c'est eya seda ano de man kwantaman nyina emrewa enkokura emrantie emabawa eni emumabru na wo hye mobo assembly tiaim mo ankasa mbehu enima pa odi agu akwan amankonta produe yi odamase bru dasia